Amammerɛ ne amanneɛ ni. What's it? That I'm going to say. And so then to say, a man, dear, no, and only a dear, no. Amanneɛ ɛno ne adeɛ no ade kobina yɛyɛ nankasa nkasa ɛne amanneɛ ahensie yɛtu hen yɛsie efum yɛware yɛbu awareɛ akɔsidaeɛ yɛbu nsa obi a yɛyɛ ɛno ne amammerɛ ɛno ne amammerɛ no ɛno ne amandeɛ no ɛno ne amandeɛ a yɛyɛ ɛno ne amandeɛ na amammerɛ no emire no ne tae mmerɛ no ne tae yɛdi bronya boso mmiɛnsa ne yɛdi Easter yɛdi Easter Jesus wuyɛ no nansa ɛna ɔsɔre ɛna wɔdi asase so 40 days ɛna kɔkɔɔ so ɛno ne time ɛno ne amammerɛ ɛna amandeɛ ɛne dekobi ankasa a yɛyɛ ɛnɛ yɛdi awareɛ na mo ka yɛyɛ amandeɛ ne amammerɛ yɛyɛ amammerɛ dabi yɛn kan saa mo ka amandeɛ a mo ka amandeɛ ɛnɛ yɛsi he a yɛyɛ sei yɛfrɛ ɔhene no yɛbu nsa yɛkɔ dwa no ɛno ne action no ɛno ne amandeɛ na amammerɛ ɛno ne mmerɛ bɛyi ɛna yɛyɛ saa adeɛ wei mmerɛ bɛyi yɛdi akɔsidaeɛ mmerɛ bɛyi ɛno na ɛyɛ a ne motu afra enti ɛnsɛ sɛ yɛka no amammerɛ ne amandeɛ yɛnka amandeɛ ho asɛm so yɛbɛda ase pii wɔ nkyerɛmu a wode ama yɛn ne ɔpani hyia mu na yɛsua biribi kakra ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛho asɛm abusuafoɔ yɛda mo ase pii sɛ ɛne nso mayɛ aso na watie yɛda mo ase